Oye me ba preko pe. O maame sante hemaa ye menua. Anafie ko bi se wampem. Oye menua. De eye me deba kupa ne a kire se me kai a na me de hoahoa me ho. Eni se kane no na nka ye nananom de etuo eni asekan ene kokun. Na opemso baaye no onya ne suade hunu se ene de se opese oba bi bowura baabi no fa ho a eye nwomasua enti no opemso eyire ne ho a still a oguso a woboa ama enwomasua edintintima wo asantemem sani ebeya ye bowura baabi a yen kase ye twa akoko na emom yen krata aye beye no ebeko ama asantemai opim so woni ahemafo nkitadie eye kama pa onim se ye nyina ma yesise wotiti obaba ko a na watiti kuromu a enti wonim se sema ye nimu a ebeto sini pa enti opia ahemafo opia ye pa ma bibia ye pese ye bia no yetumi eye